Ofa etwa tuo nie. Awurade Nyankopɔn hyira wo so wanya abrɛ de atena se abesi saa abrɛ. Sanse asɛm no yɛ wo denti. Mpacho koso na yen nyina yensua ade no nwie na onyame be hyira na obenya nepa afrim na wo de atoa wabrabɔ so, Kristo som abrabɔ so. Ya yasɛm bi sɛ ɛtɔ so nson nsa na ne etwa to aba. Ebisa yen sɛ hwan na ɔka sɛ awudie nyɛ. Wa wo hwɛ ahwan wo maame, wo papa, wo maame ebetima aka kyerɛ sɛ wudie nye. Wo papa nso betima aka kyerɛ sɛ wudie nye. Wo sister kra betima aka kyerɛ sɛ wudie nye. Obia na mo nkonkron ti ni mu wonim sɛ wudie nye no, obetima aka kyerɛ sɛ wudie enye. Wadwuma mu boss betima aka kyerɛ sɛ wudie nye. Driver, mate, obetima aka kyerɛ sɛ wudie nye. Akwala ketu a wɔton pure water kra betima aka kyerɛ sɛ wudie enye. Awudie nye kra mransam no mu nyina mu awudie nye kra Nyankopɔn nso aka sɛ obi biara obehwie nipa mogya agu no ɔno nso nipa nam ne so behwie ne mogya agu. Wohwie nipa mogya agu a wo nso nipa wonam nipa nam wo so behwie wo mogya agu. Nipa behwie wo nso mogya agu. Then ɔse ne ɔtwe nkrante no ɔno nso bewu nkrante ano. Enti ɔdɔfo a wotie me hwan na ɔka sɛ awudie nye ye behwɛ ne Mr. A beka, ne ahwɛ ne Mr. B beka, ne ahwɛ ne Mr. C beka. Ebi na mabobɔ so no, de enti a awudie enye, wo nso ɛdeɛ na ɛba utrim, ɛdeɛ na aba utrim, ɛdeɛ na wobetumi ade ato dwa sɛ awudie nye, ɛdeɛ na woka fa ho, awudie an enye, na ade enti na enye. Asɛmbisa no ana sɛ sorry, me yakra ayira topic no. Ɔse hwan na ɔka sɛ awudie nye. Ye behwe nipa a wo tumi on sɛ aban ka sɛ wudie nya a ye value sɛ wo papa ka sɛ wudie nya a ummu no ade say arm robbers bebre all di boni no ni papa te ene wa frɛ no kwaku mate sɛ ɛna no bangi a arm robbers ko ho wo ka ho bi ɛna enipa mienu afri mu arm robbers for no kum sa nipa mienu no bank for no mienu. Kwaku nim say wudie nye na wugusu yes di sa adwuman. Oh, kwaku te ye wasrobo ne papa okọ otoa wudie no so. Oh, ne papa ye nipa. Eti no onsuro ne papa nu asem no. Ba asem na ehu. Afa ye behwe nia otumi eka sa wudie nye. Na se wantie a owo tumi se obetwe waso wo papa ontumi ntwe waso wudi awudie wi a wudi awuwi a utumi dwane wo maame oka kye no anti a ontumi nya ohwe ba ye behwe nia owo ukra so tumi nia oka se wudie nya no anti a obetumi atwe waso a unhu bi da yo yenkobusa Mr. A say ne obo osoro ene asase no ne obo osoro ene asase no sana Mr. A eka ne obo osoro ene asase no na eka se awudie nye onu a wutie me ohun se se Mr. A ka se ne obo osoro ne asase no ampa oye right aden na wanka se wo papa na wanka se wo maame na emom no na adwem no wahu se ne obo osoro ne asase no ekasa obi nka bi no no na owotumi se obeka chew se jaya wudie enye sa odo obekọ owuo a osu ne sechere eda ho enti Mr. A ayade pa yenkohwe asem a Mr. B enso ekan Mr. B say nia obo yen to ye maame eyem no ne obo yen to ye maame eyem no na kyese opa kire otwedi ampo Nyankopon opa kire tetekwafo amuagya Nyankopon opa kire Nyankopon yawe opa kire ne tetentrede oye Nyankopon kronkron mu kronkron no sa papa yi ena Mr. B ese ni hu ohunti yensuro no a wo wotumi se obeka se awudie nye na ewosi yetie minua mo wani na ho emfa adesua trasa
ma wani na ho ma wore enho na nu ho na yewi a yenyina ye besra bone fache nyame atro no woni nsam mu se awudie nye wo de wo se eye nti wo bekoso aye menua awudie nye yo na Mr. C nso wo beka ne bi ye kana na wo de na wo ka Mr. C say onyankopon kronkron no hallelujah onyankopon kronkron no Mr. C ne o ka no o si onyankopon kronkron no Mr. C si onyankopon kronkron no oye kronkron ompefi udi ewu a wagu ho fi udi ewu a heaven ho abo udi ewu a jese wonye nyame ba it is okase okronkron ni onyankopon na ekasa na ka hunu se udi ewu a uyi nipa gu a uka nipa moja egu a wontumi nye kronkron nye nyame ba ma ne nye yie eniti onuadofo ma wani na ho ma wani na ho yo yankɔhwɛ asɛmbisa etwato eneden na yɛmfa yɛnkyerɛkyerɛ ne yadesua no emra awieye asɛmbisa etoso enwɔtwe wɔse na sɛ wonipa ewu wɔ awudie mu a ɛhefa na ɔkɔ anaasɛ ɛdeɛ na ɛbɛto no ɛnde me ana mede ka ho asɛmbisa ne sɛ na sɛ wonipa wu wɔ awudie mu a ɛhefa na ɔkɔ na ɛdeɛ na ɛbɛto no pacho yewia yɛbɛkenkan Revelation chapter 8 verse 21 na sɛm sɛ 20 da bia mesesa chapter no ɛm sɛ chapter 21 verse 8 ni ahwehwɛ yo yedi ka kasa fa ho me de ne minim ni sɛ wonipa wowu wɔ na awudie mu a ɔnkɔ heaven da esanse chona mama te ase sɛ heaven kɔfoɔ no ɛyɛ wɔn a enni ewu wɔn asɛ bɔnifakyɛ wɔn a di mogya na te wɔn ho empo wɔsesam ayɛ bi na atwa mu a minu me ho mensane mfiri makwammɔne ho mensane mfiri mawudie no ho na ɔyɛ no kɔfoɔ no ɔtrenini sɛ ɔbɛyɛ den ɔbɛgyeme hallelujah yo yɛnkɔhwɛ Mr. A say saa nipa no ɛkɔ ɔbonsam gyem ogyatadie no mu English no ato no bracket sɛ the lake of fire the lake stienie wu wɔ awudie mu a saa ne abobɔ so nyina wubuafo wunua wakache obi sɛ raka onsrɛ bɔnefakyɛ ana sɛ wakache obi sɛ ɔkwasea ne nyina anipa no te a wawɔ nakoma ho sekan ɛyɛ awudie ba wunhunu wodi aduro bi a ama obi anom awu woboae ema yekum onipa wokyerɛ kwan ema ye obi fa ha kokum obi kyese nsɛm bebree wokɔ obi wanka bi woka ho ne nyina yɛ wudie woboa me yi nyinsen gu doctor wo ma aduro doctor wo kyerɛ kwan pharmacy a wo kyerɛ kwan wo a woyi aduro no ma yɛsɛ monyi nkokum nipa monyi nkɔ hwie mogya mu no ne nyina ne yɛka awudifo a woka ho yo yɛnhwɛ Mr. B ɔse ɔkɔda ogya a enum da mu ɔkɔda ogya a enum da mu ɔkɔda ogya a enum da mu asase so gya menua wontumi nsoa wontumi nyina no wontumi enye ho hwe wonom tea na ɛhia agye na wopete wo ho na wode tea na si table so ntem na nkampese da ogyam Nyankopɔn ayɛ ne such a way sɛ wongu da wo ho wobɛtete wobɛte hyew ɔhaw ampa ankasa nsa na anu awie no who call the lake of fire ya ne bi mu finsa nansesem na Bible ɛto anansesem ne nyame nkrɔfo ɛto da bi o entra ho ma enya ansa na omo ɛwɔ ho na omo anu omo ho omo pɛ sima baako anase 1 second abasasi so abegye omo ho me na omo abobra kronkron enso Bible say it is too late Jesus say it is too late kwasi broni say it is too late yo eti bi aka ne de si nso say okoda amanehunu krom on say bi say okoda ogya a enum da mu ena si say okoda amanehunu krom chese kro no amanehunu nko a odofo amanehunu nko a ntim wani mra wo ho so wate ansana eda bone na to anansa ansana wadi obi achi akodi bone ananse wo bone wawudie no usre bone fache na omfa nche onye sade eda ho twɛn yo ne yesi ye bekenkan ba ebre ni nti ne yenye fast na yenko Yohane adisem itra eye aduenu baako yimu otwe no na yenhwɛ Yohane adisem itra eye
aduonu baako. Him said abe 21 verse 8. I mean 21 verse 8. 21 verse 8 and am I right? Ɔse na ɛhufoɔ ne wɔn a wɔnyi nie ne akyiwadeyɔfoɔ ne awudifoɔ ne abosomsomfoɔ ne atorofoɔ nyinaa benya wɔn kyɛfa wɔtadeɛ a egya ne sɔfe dɛre mu no mu. Ɛno ne owuprenu no. Awudifoɔ yɛabɔ wo din. Woka ho a me nua wabɔ wo din ti ma w'ani na hɔ. Yɛsrɛ bɔne fakyɛ si trase fa hobraseɛ si trase abra me bɔ mpae. Ora Yesu ɛdwo Nyankopɔn wɔ Yesu Kristo din mu. Yɛbɔ mpae asrɛ bɔne fakyɛ sɛ awudie bi aba yɛ mu, awudie bi ba yɛ mu, awudie bi fa yɛ pono no ma yɛn nso yɛkɔtia mu a yɛpawkyɛw bebree fakyɛ yɛn. Nea yɛabobɔ so nyinaa yɛnu yɛn ho yɛsrɛ sɛ fakyɛ yɛn ɛwɔ Yesu Kristo Nazaret din mu ɛna mebɔ mpae. Amen. Ɔdɔfoɔ nyame hyira bebree why sɛ wanya abotre adagye atie me da bia nso yɛatie na wode benya adesua afiri wɔn sɛ yɛyiyi nneɛma bi yɛbiebie nneɛma bi so akyɛw a moahu baabi a wogyina sɛ woka ho bi anaa wonka ho bi. Mmara deɛ yɛ bebree nti da bia sɛ yɛ na meyɛ nkyerɛkyerɛ no na menhyira wo paa wɔ Yesu Kristo din mu nti amen.